sa oba no ka so betwam a ye tabamufo na ye wo achi no oso ba betwam ye be da hunu sei watwam na wuntwam ene ye Ghana for haw e so the policy bi ba e kire say akonwa no opadi nti Ghana for moaw ye watama all refundry machine na say so many years ehun aban a wo ba aban abako aban ababa akọ aba ehun aban a wa ba wo say me de me nan AC from my tema all refundry ene diesel ya petrol ya ene ma bogu so ye din te so the policy bi ba ye Ghana for so betimi agina so agate de papa yi kan eyampa ye ta na chi a ebeboa no ne de o kan de masa anko na chi sa mra bi oba ne se obetwam a se de minu ya pani kan ene no nkan ye emfa ye ho ene otwam a bi kura bi na kura ugina hoyi obi bi ani aban mu a wo gi size kan bi nti oba no betwam a no de emfa ye ho na emumu no se be ya ye yitimamu fo na ye wo ha no ye ho beto ye na sika na oba akofo akikire abon potwin se e de akɔhye ba bi ono nko edi no obetime yie pie twede ye twam a esisi enye esanse odumani akatwa fata no nemum se dɔɔso a ana ombete so a na omate so esanse ofure mpi sade kɔ a ontimi kɔ ye dwuma bi abim nti no at least ebanifo jakra kodi ye kyerɛ sɛ onyame nkɔ nti sɛ eska ne dɔɔso a emra fom kakra se de oba o man so be ha ne kakra na ma obia so aye halon nti se etwam kura de me madwemu de mpi se be ha obi so kakra me de me hu se o sa pe ekwaya ba biom ti na o pe se o fa kwati kwa bi so de da Ghana fo adwen nti ono na dwen no ba politician hom ta yesa de bia oba obeka bet obina bewura mu wi a na adwa sa yesa on famra on pumra sesika no obi tata ho enti so adi a won kofa de egu fie ne mra o right now so isi wanya sika na nya mana buka fa ne so enti so adi a won kofa mra midini se ochom an sasika ne betima asoport ba bi atime ye bibia amaye otwam a ebebo amasika aba momo de na ono de no obetua na wadi di ansa na obetime atwam George ne de ne ba ansa me madwen kire no so de ne de ne ba na afi yate ase ne yato ho aba na ye hu se de be ye first of class man in chum by man in chum ye empeso be chum ba humbler for the fit of everything man no so ono fa enumbra no de be wie na etire no so pese o san so de ex-gratia ne ba oba so na ono ade aba ye de man so nkodi na ye de man wo se kodi na wonim se de ma wo se kodi dia san so na obi so be je akodi incident no no pese ono ba no betwam so wo hu so twam dia eni ontwen no fa ne waje no emra na ono besi so wi a na obetwam John Mahama di no on famra answer na obetwa we mu wadi di dada ni na on famra no on wadi ni obi afa ne emra ni afa nwe kwara na school ni ebre why na wo hwa oba obetima twam Mahama na otimi twam oyentro ode na da na nya de obetima twam ne o tina ka ho